pono ye fa ni pretwa hene aha opani ani tin ene Haruna Idrisu anase mpono Muntaka na Muntaka anu ase empanifo na kan se he aban konkoto na aban so nkota ba bia twena ne sa esan se tuba ye nimokrata so Facebook page ewa Akoma 87.9 FM wodi akoto social media se enanum wonom a NDC amenyoko ne panifo ye nsakyraye ewo womu ana womu di amenyoko nanimu ne titiripa ne Ghana mrahye bedwafie no wenko na wemra party no panene si nya nipa ba akofo nyo no nko na ne nanane abrewa ena afenso no pete enyo obi maame akoko obi atimi kum pete we ema ne yeye se obetimi awe opete nko ade a se ne pa problem wose na chitafo a sa ensachira we baye no mu buafuo ema bi kura no friends am trofo nhye mo ne 1 minute bia aswanse huru 1 minute bia obon se IB Ibrahim Abubakar no waduru ho efo we se o ye pene so efo we se da bi ye pene so omu ansan fa Muntaka ama medina konya ne bi mu a abakura ne ye so mo nto womu kura de krata e de ko regional office emeduru ba bi kura no na omakwa hyehyeka akoba e won ma ne nyina no na eye ni bresem enti afei ena yewura Muntaka enso ababonten a waba bekasa na we no eye nani mu krata no so sa Facebook no so ana ode ne de akwakoto a wosere se oh we di obia femodi obia nya study na we no akwakwati se bia ayi tese obaba akọ na won kwada ananse bia senator kyerema ena omo akọ kakra eden yara ade ansana omo kwakoda omo siesie na mu ade kye omo didi antokwa na beba abase no se de be ya endi samanyoko no omo tirimupo se emfinhia eye aduonu ne eye aduonu na 2024 womu betimi abomaden na omatimi anya konya kese niti no omo de obi anya bibia manenka wono ankasa na na otwampire omo ayina firo no ma woni bibia ka na chitafo na omubuafo nyina no obi ansamra on board obi amra esensen kabomu adahia empani na kan sese komase bia praye edaho na oyi ba ko na bumu a ene bebu ne mom se daho na o ya adwene se wo kan nyina bom na obumu a enya de bebu na wokyena ka ho na eno ayamarebo a yewura Muntaka so atimi de aba na o kyeremu se aya dia former aye mampani e wo Ghana memo sei eye yewura John Dramani Mahama wono ne mpanifo bebrebe etena se ekasa nti sabi wontimi entwe pani no na no engo form e mane nkonko yeye sanso ana menwosem no akwati se bia aboa ne din ene akyekede he nanimu aye dame na chinsu ya dame ni ya tohia mana yeye edera ba ko ne ebeto yanto animu a akira ne ebetimi ato nti de kan no sakoba se JDM bosu kena wafra no dia ene woni bibia kanti na chitafo nyina no obi amra form na mom kunum die ana fenkabo mu ene omu hia sere bia 2024 wonom NDC fo no omu ebetimi aba betu MPP for sere be ne hawa wudu aye fam nyina no omatimi amagana for ye ho atimi ahan ti wodi sem nyina to das omu nyina kom ho abom nechena abra wo monsan aba hye adwuma se e wo Ghana mrahye bedwafie onom no NDC fo betima aba adwuma so amoma ne kyekyereje ene ne nkanko no atimi abaso na bra yewura Muntaka wode sansem we beto ani mu krata no sese kukuro onse na mekyerem se eye nhyiamudie ene o montimi de na san nhyiamudie no enye nipa be ba ko ana mienu oh sa eye nhyiamu ni se no eyi Council of Elders National Leadership anafai ekuketo a omo Ghana mrahye bedwafie na opani a wono ana chairman edema Council of Elders no eye Alhaji Mahama Idrisu na Alhaji Jide Pase eye no kre omu nyina na akwa se omakase awie empani se sakoba se kuro enye wuwie a dwoa wo hene dwoa betwe wo ye ne den kwa na obetimi akọ ena se bi unya fi wie nso a enu kwan se wo bonso timi fu biem enti sabre do omu nyina na aka bom omasiesie awie etinyame adom ekena omukọ Ghana mrahye bedwafie a edwuma ebetimi ato so ye betie Alhaji Mahama Idrisi 87.9 Kumasi. From the reception you have received, this is not the beginning of the meeting. This is the end of the meeting. Yeah. So you can see from the excitement that the problem has been resolved. We don't have any problem now of the meeting. Yeah. So you can see from the excitement that the problem has been resolved. We don't have any problem now. Our only problem is to win the 2024 election. Oh, how be any what biem? Ya yensiesie. Ya bomade akoyachi ani aba bepem. Enti se de omogidie pa se wonu mu a omobedi eya amanyuko nanimu
ɛwɔ Ghana mmarahyɛ badwafi ɔmo kɔ ɛne afoforɔ no aba no dabi ɛnyɛ obi ati obi anaasɛ bi obi aka obi bi asɛm ɔmo asiesie wie panin no se sɛ ɔhaw bi ɛwɔ hɔ no mu a ɔhaw a ɛwɔ nyinaa no sɛ NDC foɔ bɛtumi abomɔden nyinaa na ɔmo aka ɔmo ntoma pa afoa no na ɔmo atumi aba abɛwi ne ɛyɛ akonya no nyame adom a afe mpinu ɛne aduonu nan panin a yɛte ne din ɛne ɛyɛ Alhaji Mahama Idris wɔ no ɛna ɔyɛ dwamtirani Adama Council of Elders Adama NDC ɛdwo amanyukuo no Akoma 87.9 FM so yɛbɛfiri amanyɔsɛ mu na yɛde yɛni akyerɛ